Akoma ejo, Akoma ejo, never made a little phone. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a little phone. Disakoma edansiona yetumi diatina oda. Disakoma edansiona yetumi diatina oda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a little phone. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a little phone. Disakoma edansiona yetumi diatina oda. Disakoma edansiona yetumi diatina oda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a Akoma FM 87.9 almost Sabbath time. You know shit. Oboli Petra na shit. I need them almost Sabbath time. You know shit. Oboli Petra na shit. I need them almost Sabbath time. You know shit. Anymore. No whole band or two. Madakura, I know we from Sofa. Now, when I'm seeing you with you, Madam. No, sir, we'll be able to we know what we do. Hey, we'll be able to family look at you. We'll be able to find you yet. We'll be able to family with you. What do we do? Hey, what you mean? Aye, Yako. What you a great Yako? Aye, what you a great Yako? We'll be able to find Yako when they could do. Ha! No, Akoma, you say what is that? Can I tell you? Akoma, who is Akoma FM. Yes, I'm good. You take care of your church before you could do your class and just say, oh, how baby, cozy. I can't baby, cozy. Oh, hum, baby, cozy. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana. Akoma, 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 pain. So what they do, yeah, say, you lubricant. So say, come on, lubricant. What do you na a slip? And my very way, tiny a panty. What do you na want to pain or the rap or tona a large a honor. And my honor it be. And my auto quite be, yeah, no matter how it is, you know, a hobby be, yeah, say, yeah, or no, won't ye? And the more now, you know, not a honor, a year normal like Sebi or badi ni below. So you never go for say, yeah, a year or yeah, now, since it been quite to me, comma, ye or mobemano. If you honor or my and say or bad because ye in a bear man if you honor ya yen to say or bad ya took with them who are to me the hey sir ya took with them who are to me the shares or bad no me a awkward and I'm person in your videos sabi will hop but when your feelings when you obey that like a bottle who sabi who sanel or no I walk out to me say you definitely but who now what favor to now yeah for one who sanel sir yeah and I'm say why actually it doesn't I'm browsing it my bro. Yansane no crack. If I'm out my intent. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Darling, never made it to Okana na mepanso obonsam abewi onze mami obonsam e de na ye gazing de ene Nyankopon de na ye oba ni be ma de no matter what na ono so be pese owini souls e de koma gazing no ono so be ebe
ma particular feelings be album and mommy na your step 1 step 2 step 3 ewo asses no yes no yes the word con straight but the boy na mommy won say na or the coco there's a like will be straight or the right straight and will be also the your third end said the way the na water free moon what the fractions in no and so it be inner holes na ewo mommy hey samo Akoma ejo never made it danger me di benyin se na ma me ko no ka chere se wa bere wa kwa adwuma bere wa kwa trek abere na me force ne se sa de na wo ye ne de me mpene ade nta wo ye sa nti wo dae no na me am ko wuro nika ene ene sa de ma wo nika ne de ne wo be na mama me di hu se nyin se de ya beba firi ho wa de ne ho kame me se wo de ne ho kame me anka sa mama wo de ne ho ka che me se me ho anya konto me ho kan me to aporo me ho anya kono me se mama sa se wo me kame yakofo me so me no wo se me ho kan me hu kuro na me ka se me hu kuro dia wo wani hu sa fie ma le wo ba ka che me se me ho kan wo no ka che me se ho kan me hu kuro na me ka che se me hu kuro dia wo so wani hu sa fie ma le wo ba ka che me se fie ma le wo ba ka che me se me wo ba ka che me se ho kan me hu eni akono Mimi wani akono no mimi nka minya ode mama wo ka jira me se wo pam mi o mama me se mo fram mami a mo ka tinsam mate mama ba cho do me ba cho efie manre obo mu kuzu no adani omo fie mani ke pro ayo are obi ala mo ni matem that was wo ka sha the sen ho ka matem yimi na mi dey matem ya ko mo hata suri ele be ya mi dance ni ya ko mo hata suri ni ya mi dance si mi ni ma ko ya mi hata suri ya mi dance ya mi dance Oh, man. Never said, Edim, me ya bravo. Me ga magaba. Shaka si, me ga magaba. Me fan say, oyo kosto ma me tu ya meka faka ya de nam kodongo mi. Me da doma. Oba yankoye, ba ma yankoye mutonam na ma. Ye nam na sam ye be fam kam papa se fam ma no se fam ba. Ma sam de koma akada. oh like I say Akoma no said you will supply face na Yes. oh what's your fight is saying Oba yankoye, ba ma yankoye, sara ba se ti de. Ja. Yankoye oye. Nam da tonam na ma. Ne ne tin mo ba nam de koma akada na che. Ni se, ebi se sam. You upon him, no, from Yamina Mujano, on Lancasa. Nadu Concassin, I said, wait with Martina branch, and Alancasa one sat down to 20 women and then passing casting. Why wait here? I said, I would have been a meeting. Ya cotton ya bank ni ni sankeba o se me ni ba mi ye ni de koma kada skia ni wa se me de koma kada ma o se me ga ma kana ni wa se me baba ko ye ne su
Akoma ejo. Akoma Esere tete wadi Ghana to me. Esere tete wadi Ghana to me. Who are to so time? We will be a woman in the water. Ah, why do we know who say the shaky man? No, I'm brought. That will look for you to know. That's them. Were you one of them? Why, woman, everyone cannot for it is sunny diamond. Never sunny, diamond, no more. And I'm quite what Jimmy Abro, sister, you dinner to the Pima Kutia. You see, a man who now must be or no, why, a man who was a shaky man. That I know why a shaky man. Was a check shop up here, a check yet, names now, shop up here, a check yet. Who could have been a pop? A queer fee, a queer, Bema ayakoko me pacho maku yo no ayo no na ni mu bai ma wo se wo kuru be ma ni ade na ma wo se wo kuru be ma sister ke se wo na do asa ne bai se wo hwe ne ye bisa akwache na otimi nya no ba bo ani prepre se ki su akua ba no akwa ne de fofra ba ade na wo hwe ye ma wo se enu ye wo kuru be ma so ne ne chat nyina ka so mo ka nyina ye nkura bonefo no obekwa akọfa afọ ni asande obese obehwe no obi asande be ma bi wo de abro no aduliti enye nwanwa ye nhwehwe saa ne ma no ba de bia enye ni nyina akwa ne betimi aduliti bo awu hunu enti wo hwe obi kọfa ma ba ne na bi gu fo so ye hunu enti bi bisa sa die na ma wu se we de ye wo kunu be ma chat no ne ge ne chat nyina me ya kenkan na chat ne kyeresen o kyeresa ge no wodon na no so so wodon nti wo ne betena ni nyina me mienu wo kwa yese so wa kra akro no na kenkan obi so do obi no ne betena wo yi ne be ma to ho kyere no ana o se obaja ge obaja ne yere no wa walo se me yere no kra me ne nda o se me tohwe manante wo pa me ne wo betena okay bi sport amount me yese ya ma no ne ge ne nyina na me mienu me ma ne kenkan message ni enti eno no kyerese enkoma wudie nya bibie ni wa kyerese fa wo be ma send me ntanu na ya me ya na am se me ne nda biom me say obua and tampeno na yede yes onu wi mana se minum wi yes say and ya mena san microphone no enum me mempa this kind of voice yes minum wi nobody is catering for me minum wi wan we are me say we smoker some it when you are looking at me do I look like a we smoker abi they are fools yes minum wi amu obi wa mu yema munyina kwaba ene awie yi edeba kuma 87.9 FM ene eyadwada January bosumene de so aduonu ensia aka ene num pepepe na yeja January bosume yi kwan ewo afe 2026 emu a yehunu sa bosume weyi ebiemu enu nti sawoda so ete enkwam a na kyerese eye adom bi enenei adom wo sanse kwanhia wudu esiye wona wowuye wona wo prepraye wona wo twadwadwo na wona wo twere wonom esen ena twedi apo nyame adom aboawo ama wo fie ayasomdwe eye adom bi enye se wona enei wonom twadwo no ana wodi areho no enye se bia nyame enno wonom odo won papa na nso so onu a ena etoda ote nia oye no ase enipa nte ase da biara da enti woda so etenkwam wabusue nyina te ase apomuden wo ho wo masori anope wo mu ko school obi ankasa ma meti paame ukunu ko wonso ko na wo de aseda wo de ama nyame esanse wo no ena aye enye wo papa bi nti ena enye wo japade bi nti ena enye wo ho ofe bi nti enka ye member bia eye adom bi ena aso ye nso edi ameje so ene awie ene Marcos enti wo hwe me wo Facebook a eye Beluchi ena afei so kobi Tuesday any team no edi yewramu no ahye ne so ema me se Facebook no eye Akoma 87.9 FM
Akoma 87.9 FM ɛna YouTube ɛyɛ Akoma 879 wadama deɛ ɛyɛ a meka ne sɛ yɛnnuanom a mohwɛ yɛn ɛwɔ Facebook no ɛyɛ a momfollow yɛn na mon like ɛma me momfollow na mon like mo follow a no ma like ɛde ama me na bibia ɛtumi ayɛ kama na afei wahyɛ na wagya wo comment ɛwɔ hɔ YouTube mon subscribe na momnya notification bell no so ɛbrɛ so a wobɛnya notification no na wahyɛ ama afoforɔ nso atumi anya bi na wɔnom ahwɛ na Nana Akua Koko ɛwɔ ha saa nso ɛna Sikapa Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa Ishmael Howard ɛna Ebomi Chidom sɛ producer ɛna afei Beluchi ɛna Kobe Tuesday team no nso ɛde yɛkɔ social media na bibia ɛkama deɛ mede ɛma wo anɔpɛ ɛne sɛ let them judge you. Don't let the words of others affect you. Continue being kind, even when people speak badly of you. Never allow your goodness to change. Let them be the hero, a hero in the wrong way. Let them judge you. Don't let the words of others affect you. Continue being kind, even when people speak badly of you. Never allow your goodness to change. Let them be the hero, a hero in a wrong way. Onyame onshraw ene anɔpɛ pa sɛ oma nkurɔfoɔ nsɛm a ɔmbɛka ɛde afa wo ho no ɛnyɛ nsunsuansoɔ bɔne ɛwɔ w'abrabɔ emu ma ne nya nsunsuansoɔ bɔne koraa obi wɔ hɔ a onim sɛ woyɛ too emotional ɛno nti no wɔn keka nsɛm bi de fɛɛfa ho saa no a ɛbɛyɛ affect o bon sɛ ne yɛ bring you down dabi ɛma wɔn nsɛm wɔn keka no ɛma no ɛnyɛ nsunsuansoɔ ɛwɔ wo so na wɔn nneɛma pa a wɔyɛ no wobɛtumi agya just continue to be kind wɔn ɛyɛ wɔn continue to be kind yɛ wɔn papa deɛ wɔsɛ woyɛ biara no yɛ wɔn nsɛm na wɔn ka yɛ no a ɛbɛsan akɔ wɔn mu ankasa ɛso nti enyae papa yɛ da kɔ so a na yɛ mpo ɛwɔ nipa a osusu sɛ ɔtan ho ɛho edi a megye soɔ ɛne makos na sabre deɛ ne yɛnya trase deɛ na wo a wonim sɛ akoma mu nsɛm dwumadie no na ɛno a ɛne yɛde brɛ wo no nti wobɛtena wakɔnya no ho wobɛtena wo TV no ho wobɛtena wo radio no ho na afei wafa wo phone no sɛ TV ana radio mɛwo a na wo nso wahwɛ ɛwɔ Facebook anaasɛ YouTube yɛnkɔ na mene me nua baabi nkɔdi nkɔmmɔ ɔba pa mema wa ha manti o na dwada no migya wona me de wahyɛ ase nso kɔtɔ obi ade anɔpɔ sɛ ei wo no abɛto me nsɛm o ma wutiri nye yie ma me dwamara sɛ ɔte aseɛ nti wo nso wo na dwada me de wo start na wɔtwe no ɛno nti bɔ mmɔde ane ma me fam ma me fam nkɔ soro why okay wodin me patcho me de muiba me patcho abet omo frɛ me mom sɛ muiba nti ɛde nti mu nti me mbɔ nti omo frɛ me mom omo frɛ mommy free hene na bae me patcho me free sirem na meyɛ adwuma wɔ Accra ɛna adwuma no na like pay ne na ɛnyɛ ɛna me frɛ me damfo bi me classmate na me ne na kɔ school ɛna ɔno wɔ Kumasi ha ɛna me frɛ no sɛ ebia ɔbɛnyɛ better one ama me ɛna me frɛ no sɛ ɔno ɔyɛ adwuma wɔ campaign bi a na me adwuma a meyɛ na yɛ house help month ɔmo tua me 500 ɔhɔ na meyɛ bibia ɛna ɔsɛ ɔmo adwuma no ɔmo tua ɔmo month 1000 sɛ menyɛ sɛ me ba de ɛkwan da hɔ membra ɛna me de baahe nti me baaya me bedru Kumasi enumbre ɛna ade sɛ ade asans da bɛ ne sɛ ɔkyena ɔde me bɛkɔ adwuma no ho ɛna ade kyeɛ na me dwale na me sɛ yɛnkɔ ɛna me ne nante ayɛ me mu sɛ ɔde me awura fie bi ana sɛ wo sɛ company bet aha ɛyɛ me sɛ ɛyɛ fie nti adan a ɛyɛ fie ɛna wo sɛ media membra na yɛnkɔ nti yɛkɔɔ na moma me konya na metena ase ɛna me hu sɛ nipa mienu abɛka no ɛna mo kyerɛ me introduce to company sɛ Killnet ɛna
ɔsi ɛyɛ seese na saa time no ɔmo tɔn product na ɔka kyerɛ me sɛ product na saa time no yɛ ɔsi boat mmienu no bɛyɛ 5,200 and I'm say oh me dear me ba ha sɛ me bɛtɔ product me friend na introduce me to job and I'm say me bɛyɛ na me nim sɛ ɛyɛ product me mutɔ me so me ba no me ni sika enti na ɛbɛyɛ sɛ me so ma yɛ me ba no like me ni baabi a mɛkɔ enti me ni sika so enti sisi a yɛbɛyɛ ne dɛn ana me dafo no bɛyi me fi hɔ sɛ ɛkɔ fie a yɛbɛka ho ase ɛna enumere na wɔde me kɔ fie ɛna ɔsɛ deɛ akɔyɛ ne sɛ mempɛ dwuma ɛnyɛ na mentua kakra ɔno kora mpo saa na ɔyɛ nsi na adɛn na wanka nokorɛ ne wɔ mu ne kyerɛ me sɛ ɛyɛ sɛ mɛba na maaba memba so a na maka kyerɛ sɛ mentimi nyɛ de ɛmba ɛna ɔsi ne nanamu a me so meto hɔ menyɛ adwuma bi a na me ho kyerɛ m na msi saa na ɛteɛ mekɔ akɔpɛ job ba adwuma adeyɛ asupport me because me ni obi a wɔ support me ɛna me de nanam estate junction na me be pie maame a wɔyɛ chop ba wɔ hɔ ma adwoa estate junction me patro ɛwɔ akra hɔ Kumasi ha patro an ɛna me kɔ catch no na wɔsi okay ɔno krampo na ɔpɛ de a ɔbɛboa no nti sɛ me na me nan no so ɔmo hwɛ sɛ me ntimi nyɛ dwuma di sɛ me timi a ɔbɛma me 3 days me sister no kɔ 3 days so ɔbɛma ne boaeɛ ɛna ɔkɔɛ ɛna me start dwuma no saa na me yɛ dwuma enti na maame no so na wɔtwea me 20 cedis daily enti week no 6 days na yɛ 1.2 enti Saturday numbre me dafo no ɔbɛba adwuma mo hɔ ɛbɛgye na 20 me boa mo a bɛpem 6 days no na yɛ 1.2 na ɔno abɛgye 100 cedis sɛ na me top product no na wagya 20 cedis na ɔhɔ no so agya adom yɛ de duane kɔ a wotɔ duane yɛ de kɔ a ebi sisa na ɔmo de kyɛ na me de boa ho saa ana me bɛtena so dwen sɛ sisi a me ba ha no ɛnyɛ me busuani na me besi so wesu sister wesu kase no na 100 cedis na de bia me yɛ wɔ bɛgye no sɛ me boa ba ho a me mfa nyɛ bibi ɛmfa ho na yɛda adwuma mu wɔ container no mu hɔ ɛna me si da bi sisi a ɔba bisa me a meka sɛ menyɛ sika ana sika na menyɛ na bibia na ma factory no ntoro bisa ana ma service sika na na bedu sɛ na nyɛ dan sika ana me kɔpɛ dan wɔ spend na me gye eja me wɔ hɔ yɛ adwuma no ana me baby father no hu me ana wɔsi di person me koshia bema me wo na wo shia bema ana wɔsi wɔ pɛm ana me si na me deɛ wo pɛm me deɛ me ni obi a me ba ha sɛ me bɛyɛ adwuma deɛ de me ba ha no kora me bɛto yɛ no ɛnyɛ ɔno a enti sɛ fisi me ni obi a enti me deɛ me ba ha bɛdi me pa ɛna lady bi wɔ yɛ adwuma no ɛfrɛ ne ma si wɔ yɛ pain ɛna me deɛ asɛm me kyerɛ ana wɔsi sɛ papa no deɛ wɔyɛ adwuma ɔbɛboa me wɔyɛ pain no so sɛ me wɔno so anyina nti wɔnim life mu sɛ na life mu tie am so okay saa na tie a me ne bɛyɛ dɛ ɛtena me ne bɛtena ne na me ma gya adwuma no na mekɔ han dan ne na metim a no me na menyam ana me bɛka kyerɛ sɛ sisi deɛ menyim ana ɔsɛ sɛ menyim ya asɛmpa asɛmpa enti ɔbɛkɔ akɔhu me busuafo na wɔnyɛ me ho adeɛ na yɛntena ana me si yo ana me frɛ me busuafo aka kyerɛ ɔmo ɛna ɔmo sɛ na asasi a menyim no ɔnte me mbɛyɛ me ho adeɛ gye sɛ wɔntwɛn me wo a na ɔmo akwala ne ba na ɔmo aka adrɔ ne ayefrɔ na ayɛ ana ɔsi yo me na me ɔmo si me ma me sɛ me nana ɔsi me ntu kɔtena no me se daabi me ntimi ntu kɔtena bɛma a wɔnyɛ me ho adeɛ ana ɔsi me deɛ me so a me kura me nyim so hyɛ de me nko ahyɛ de me anadwo sɛm ana wɔkaka saa asɛm kyerɛ me na me sɛ na saa na tia metu akɔtena ne so ana metu kɔɔyɛ enti me kɔɔyɛ na ɔno so na saa time no so ne sister pɛ dan ana ɔsi okay saa na tia ɔde dan no bɛma ne sister tumi so na mti da bi de wo de dynamo sister megie na 5 months ni 2 years na megie 5 months de want me ntimi fa sa ma wo sister o de dan be na ema ne sister I dan na me rent na me tina mu no de wo do sika kwa rent ya wuti mu no wo de ema ne sister ade na sabre na utu akwa ne so ana me patron na me se me nko na me na say na ye fa ma han na wo balance na me se me nfa nko ana wo say me one sister na pa dan me fa ma me fa manesa and I said okay me nginiska
and I'm say okay sa na oh sister me ntimi gine because the dan krampo me gine na dwuma mum na me ye nina and I'll say me ntimi manasa and I'll say okay me nka de amaji ama me sister oh sister o ma me 1,008 and 1,008 ne sika no be hye me nsa ono ana asagiye enti na me nyim na aka be 1 month me wo and I'll say me wo dane me nko me na no ho na me nko ho a 1 week time ono de ne busuafo aba na amoye bibia na me nsan bra na me see you make ono so sika kita me enti me kok tenase enti wo so to ha no odwuma no ka no de adwuma na asenti sika no so krampo me de koto enti me de sika ne ma we na fa ye wo ka no na fa bito ania no me kwa ase me behia sika na wo de ama me na wo see you na wo de sika kakra na sika no bebo ano 6,000 ana me de call me ma me nana no ho uma na me ko wo a mo se mo ba message na me se me mpene na mo friend no na wo se okay me ma mo pene na nya me adom ti na me we mo anya message no na afide mo yi mamba fie me ba fie na mo friend se ma wo na ona wo se me wo a de ne busuafo aba na mo ye de ase omo ye no na wo se oh sisi de adwuma mo nye ono si ne fie won wie ye na kasa bebre na sisi aso kala me wo ne na me no for so back na ya me ya na mo de me call hospital omo say omo ye surgery na me see osisi de miniska na me frɛ wo na wo yi me sika mu sister mbedi wo na wo yi ma mu 1,002 na me de bia me de toy duro de bia na kwala no so a wo ba ye no wo yare sa me frɛ ne ka kyerɛ say na ye hospital na ye wo duro so na me frɛ ne ka kyerɛ say akwala ne yare nti sisi de akoye ne say anka wo ma me abet na wo nche na wo hu say mini wo ni na ye mbo akwala no wo se ono de wo ne dwuma se wo niska wo de me sa wo niska sa na me se da bi me se me ba kura mpanya ade a wo be pen enti won kon han me dan no na wo gi man system because kana be di no na me bet na nyese me bet no so me bet na ho na me pe bibi kakra because ho na ye ho no edwuma bia ni ho obi aso ntimi mpene mfa me akwala a wo yare hye me cha me so kura mpo me mu nya di santi on pe me dan ma me na on fa me sika de awo me ho no ma me no me bet na wo se on bi am se na sa na tie me na me na me na Friday night ba ko bi na akwala na yare no ho ahye na me se me de ne ba because me ho no busuan fo di na de awo ami ni ho de me kosi ni so no aboro wa yare onye adwuma bia na me se decide night e je se me sorry na me hwe na me mbo akwala no enti me ba no man kra no se me ba kumase won nche because me ka kire no be ka kire se onu ka kire se ne adwuma se woni ska na ma memba na me di furu ka ba ya man kra no na me beba fie no me be duru ha be to ofanajo na ye bompo no na wo bie kettles no hwe me na wasa akoye na me se oh bie mi akwala no wa fia se metare ni na wa ne sa bie mi na me sesa ne ho na waka twam se ono bie pono no na because me ba no man kra no na me say okay me de me da abonti na akwala wa yare no me pa choje ne koda to them adechia na ye hu pon a ye de be fa so no that sa night no ono oba fufuro na ehye me nyama a wo ma me kosesa me sesa bant na ne so no me surgery omo ye me nufo no ekuro no wuye ana wo frɛ me ma me pressure say me be sesa me nyomo ono tu kwan ni rent asa be sesa oni ma kwan me be sesa me nyomo ono tu kwan ni rent asa na wo tu kwan ase wo onfa dan ne so anko ana wo bobo dan na gu ne ekolak mu no de atu kwan ma me ntimi nkyere ana me di me nufo no sa be sesa nyoma no awo be ma ne dem ho awo be ma ne dem sesa ya dan ye okunu no se wonye me hu ade anti sisi a won pa me a wanya wo hu ade so woni wawo foforo enti wa ba no wo se wo tu kwan be sa oni ma no na wo se be tu